ma up to Friday se Bantama SDA se mo antimi anka bibi pa GS antimi anka bibi pa will take you on. I will personally take the institution on. Enya multimedia semo. Se Bantama SDA any GS se mo antimi anya bibi pa ama obeya mi ankasa mo be hia me court. Mi amebo me hoka na me de ma court. Se school no mo pese mo operate a. Se GS director ne pese o ye na adwuma yi a. O de ene to Friday my enti bibi pa. Se mo boa abayiwa no ahwe kwan be fa so ama nani no asaba back. Na mo ntrantran go se mo tron krata. I've already spoken to my lawyers. But GS Muntie, GS director who is senior doctor. GS director Ashanti region. Senior, una mene wo ka say. Minim de obetimi aye. Abaywa na nani asay ya boni ya di etu abrantie bi di etu akoka nani ama sese nani asay no. My din dodo. Police for the omo ye do metimi, but I'm expecting senka this time GS ka we was say drew even national level some be pesika bi krabwa na aban sa aban kra na wo so mo bemu a na enye abai wanani eye ema no because as obi eja ho abai wa wote ne ba bia wa ko school abrantie di tuo akoho obi eba ani asai yenti se mpanyifo no ka bibia fa ho and enyefe SDA for na ankasa headmistress now is a headmaster whoever is there authorities no they want to see handling issues no and shada nkoi the handling of the issues ni nkoi SDA for no yenye din SDA say Adventist Bantama asema ye die no ansa mo chiro nkrata asema gusu a na GS de nkrata baaye obi ani o we a young specialist enti adenti na asa obi aye din wo ho sa menti se kra se Minister of Education kra ka bibia fa ho Yera Haruna Idrisu nti wonte sa de we GS director over here the new GS director no or onte na de no aka fa ho ani sekata Mr. Bra Facebook never share buy one no what say nani obi abai wa kama na obi asay nani odi tuo aba ya che no but te say nipa ni na say no mama na tena ho a enra ni fie e na so magya no ho the school must be forced to even pay school na ankasa wo so mutua bi I was school na ankasa bo ade no ka nani no ho e wo se ye bo nani ho ka enti Bantama SDA mpanyufo mama nyete say na saa na head oyoba na be ma headmistress and headmaster Ochro sakrata ni wie no e de bebem na asie enti wo hwa ma obi abayiwa na ni asai eno so e kire sai na obi amia na no GS director senior mi ankasa minipa no my GS director e wa Ashanti region obi ani asai wo kata ne no ano no panyi bi ankasa ye eti we muntimi mo director general of GS amane e mane nkobo Yera Haruna Idrisu amane Yera Haruna Idrisu we wonte ye enti hwe obi ani e na asai no mnima ye din na minim se bia mo betimi aka bibi obi di tu akwa se obi ni ehwe ni din
Now, matter we are investigating. We are why the director for Nancy let it be by director for disciplinary the school no. I was so much as such as say and crown on why na say for buy one and near say no. A dear na moya for home. Wait. Oyenya ya busi ni oyegana ni oyoba obetimi aye the next professor Jena na Opokwatiman. Ade we nya simple sa mo hwe ne simple sa. Any serious country kasa de we and campaignfo bi na headmistress no kra no didn't you know that's to any serious country wasenka ya interdict no. Headmistress na anka so wo SDA Bantama SDA ho no. Any serious country no e wasenka ya interdict no. Headmistress are over SDA, Bantama SDA. Mame, yempese be go hard on you. E kwanya mofa so solve sa issue we no. Iswa. GS director over Ashanti region, doctor. E kwanya mofa so solve because abaywa no ade tinya na nani say more. Eti when keye emergency. I'm sure the president Kratia Kibetimi ye fast. Aqua Nino Amano. And I have a specialist to be because you buy one in the fear cry ye jana only be Omuntimintia. I buy one which I fear baby of frino bini ho. I didn't say Obi watching and now on your beer, dear say, if any days are, and it's in a me genasuno. They said they are brands and a kayano. Onibi Ebusian for Nibi. When Anka was Ebusian for now, who your headmistress, what's your and once what crata and one no. Oh, your batanti, me miamano, but tea SDA and penny for no, there were quite more for so yes, I dear we know. Airtime. At this time, near Mark Crown, at this time, you can say, what's so hospital at this time? You near Kofia do Macra and you can get me so here. And you want someone to say, Honam be a tuna, say, when you say, I say, I buy your way, or no, so you'll be this year. And then I'm on my breaster. It's SD and penny for Miss Remo. Munya crack can ye. A kwaya mofa so air solve issues no. Munyai na airtime. Mamma fan is simple say unyobia oyobi. Ye ma up to Friday. Up to Friday se Bantama SDA. Se man timi anka bibi pa GS and timi anka bibi pa. Will take you on. I will personally take the institution on. Enya multimedia semo. Se Bantama SDA any GS. Se man timi anya bibi pa ama obeya mi ankasa mo be hia me wo court. Mi amebo me hoka na me de ma court. Se school no person mu operate a se GS director ne person ye na adwuma yi a o de enet to Friday my enti bibi pa se mo boa abayiwa no ahwe kwan be fa so ama nani no asaba back na mo ntrantra ngo se mo tron krata. I've already spoken to my lawyers. Ntokwa no nye onu na enya o minima abayiwa no baabia. But me wa fa ase no oye Ghana ni oye nipa nti e metena ho ma won say nani na nkotworo nkrata na we are committed, we are doing this bogus SDA bogus de mo keka ka munyai sanse hunu no. DS director, please, I know you, I know your work, I know what you can do, please do it. Senior, do it. Ma prempe college no enwura wo mu na ye adwuma ni yi suban ni nimdia no ma ni nwura wo mu na ye adwuma ni yi abai wen ani se mamu mabusiafo no mresa utie papa na o se me pese me ba ni hu ade
ɛno ane me mpaebɔ yɛpɛ sɛ ɔbaa no ɛhu adeɛ the idea sɛ nkwadaa no yes matete sɛ nkwadaa no so ɔden nkwadaa no yɛntea wo mu nkwadaa no yɛnyɛ sei matete ɛno no yɛbɛ address no ɛwɔ hɔ sɛ ɛwɔ sɛ issue no ɛba na yɛhyɛ aseɛ te sɛ the first no yɛyɛ nyina yɛwɔ prempɛ college yɛbo yɛn yɛbɛ discipline wo yɛbɛhwɛ wo seniors no bɛ control discipline na ɛwɔ hɔ but the nti a GS ɛde buy was that eduru maybe no na bully ne dɔɔso dodo the kwan a headmaster sini bi di abufuo na ɔde biribi abɔ mu saa nyɔma no na ɛha adwen nti I'm sure say GS director no and I say GS direction ne by say the bɛyɛ a ɛbɛ control saa nyɔma no but say aba ɛna ebi a yɛduru level ɛwɔ sɛ ebi a yɛ apply some discipline before fra yenye yes remo sanyo manu munyai nkwada ne ye nkwada boni no ho yentimi ntia nkwada no another subject but say ni de obi ani asai ne me hu de me kan because me ra ho me hwe video na me ra obi ani hwenani ah hwe obi ani o obi ani imagine say obaba utifia ne afre say obaba no obi di tuo abonani we ko kan say obi di tuo abonani na say we teacher ni na hu say akora ya akora boni a hu ye nyina ye kira de o sɛ wohu akra ne yɛ no yɛ akwadabɔ ne a wohu nti sɛ wontimi mfa biribiara nyɛ na wontimi report it. I am not sure sɛ woyɛ teacher ni now yɛ good teacher obi a ɔyɛ akwadabɔ ne wɔ class bia wohu wonim nti abɔfra no ɛdeɛ na ɔyɛ the other aspect ne sɛ ɛwɔ sɛ abɔfra no a etuo no ɔde baeɛ ne papa nso ɛwɔ sɛ yɛkye no ne papa asa me nhye nante se ya ne papa no ɛwɔ sɛ abrante ne papa no yɛkye ɛwɔ sɛ ne papa ne maame yɛkye no ɛka ho na ɔbɛkyerɛ kwan a ɔfa so nya so atuo no whether saa etuo no kra ya lansese na ɔde to he ɛyɛ de no expose ne saa ɛwɔ sɛ yɛkye papa no menim krata no se yɛkye papa no dia yɛnkye ne yɛnkɔkye papa no 2 sɛ ne papa ne n'abusuafo agyapadeɛ kora ne yɛbɛtɔn de ayɛ maame yɛ ni a yɛntɔn ntie sɛ ne papa ne maame efie kora ne wɔ se yɛtɔn ne fie ne agyapadeɛ wɔ kaa kora no wɔ ne wɔ se yɛtɔn ne yɛde hwɛ ɔbaa yɛ ni a yɛma ne nyɛ we need to punish them ɔman no aho abrokyɛ yɛ ka abrokyɛ nyinaa no ɛyɛ law ne yɛde yɛ adwuma o ɛnyɛ hwee yɛmfa ɛnyɛ hwee nyɛ adwuma we need to punish them awofoɔ no ɛwɔ se yɛtwe ɔma so because wɔ tu a yɛwɔ baabi a yɛde to wɔ tu a yɛ maame nom na ɔmo wɔ nneɛma a ɔmo de yɛwɔ de edi sie bi wɔ hɔ a yɛde to trunk mu ne alɔke no sɛ de bɛyɛ akɔda enti akɔda no ɛnyɛ ne na ɔfa o obi a wonim criminology bia no a wonim saa nneɛma no akɔda no ɛnyɛ ne na ɔfa I am sure sɛ ɔfa bi ma ne papa hu ɛyɛ likely kura sɛ bia ne papa kura kyɛ ne kwan yɛfa so tutuo no ohu sɛ ne papa ɛyɛ because makacho sɛ yɛni nkwada bɔne yɛwɔ mpanyin bɔne na ɛwɔ kurom ha akwada bia ne hɔ yɛ akwada bɔne o ɛyɛ mpanyin bɔne you be trained in a way deɛ meme yɛ no sɛ woka nana Jantuah na aka so nana Jantuah yɛ sei a ɛyɛ me papa nteteɛ me maame nteteɛ sɛ mekɔtoo sɛ me maame anaa me papa na ɔmo yɛ nneɛma basabasa nka me nso manyi na meyɛ nneɛma basabasa nka me mɛtena ha mɛyɛ nana Jantuah si yɛde nkontompo ne tetee me saa na me papa ne maame de nkontompo tetee me a anka me nso me ba metwa nkontompo
see the bribe on some age bribe mama koji sika makoye say any identity come so man some bribe na me ba men kan okre but the me papa tete me ne say kakra wo no fa enkohwe obi dim because me ko prempe college the de ma mia na me papa ka chemo say hwe enkohwe obi twobos mu the de ama wo na use ne sa tanye ka kire me nti me na me mfo obi de ho so de hyeto or de gari or de ho ahwan or de corn beef me papa say so ama me key soap ama me gari ne president no na me ko use me ko dining se me ni corn beef me ko dining na kwa akudi ye nyina ye wie prempe no me twaye me de aba university me wie bibiansi ene nyame adom sa anyoma na me ntimi nto no me ankasa me timi to and it's many mbre obi ade ti nyoma e hame sika mpusu me ade ba kwa mpusu me ni sika se wo di sika pese e na sika na jiwe na memfa ho fa wo sika enti abofra na wose ye kye no e wose ye kye maame no ye kye papa no ye ton ne japade ye di bibia wo bia e wose de hwema abofra na ni te